na odisheba abaso odisheba hello Agona ba masa kasani nti odisheba so mo ye ba kakra me kafa amamra ne amane nsemo a ekoso ni se yenuanom a mote aburukyire no a mo social media so no bread se mo benya bre na se amamra ne amane ho nsemo hia ho a dodo no ano nhwe nsua ansa na wonde wo akoma ne wabufu ekeke aye niema ese won mo ye no nano yi de course yo Berekum na santan hine ko sie ne ko kata ne be hie mama nya mi hu comment bi te say obi come ba ko say akada o say ko pedakura Dormaahene ene opimso be hia wa no face to face ni ahwede ne kuru mu efe asante ye too big me na say me hia Dormaahene eye me me opimso ntimi hia Dormaahene so ngo hede ne kuru mu efe me ne nkola ne wo faase no ye na wo si hia Dormaahene ne ne this transaction no opimso ye too big for san nkola ne o ma no etiasa mu husam mesre enuano se wo te bono wo te doma wo baabi a wo tie bia no se unse se obupani bi kura to no wo se obisa na obete se wo na asem no se wano na wo ka mebusa mo a enuano ma tie aburukyire ya na wo pese wo ka amamre ne amane nsem na mu so wo mo nse de nim hu nim de wo no ma wo a wo mpesua wo mpatie so wo de wo koma ne wo bufu ene de ka ye de me kan se mebusa wo what da se Dormaahene atena se ne mpanimfo atena se na wono mo ka no ono abakwasem a sabie mo ato na no ama na no atera tumfo kyeame da onye bi da wo ontena ba bia ne dis enka bibi nti asante hene kyeame saa so na asante hene ene na hemfo tena se na se wono mo ka asante abakwasem a sabie mo onto ma no nkoto Dormaahene bacho Monkoda no mabunu no asabie mo dodo na akotena obi ma so no a mo life no aye confused no mo na mo fa mabufu a na mo de aba be fa amamre ne amane na mo de aba kasa se ya ye de obi kasa me peda Dormaahene be hia Otumfour da de na Dormaahene be hia Otumfour wo be hia nsa de yi enne mabunu no ye daate no a ye simpanimfo we asabie mo mo bra no Ghana mabunu so wo transport na wo tweli a ye daate ne nye Fisa ye ahomaso ene sabia mu suatra no yamana kura yamana doson enti embenifo no kura yakura ya life no yo omaye confused wo ye hu enu ntina beti ena mpenifo no nye ye sei mudie mu ye mpenifo no kura tumufu emfa na tielie mu amuti aburokyire no a mo ya ena na mpenifo no ese wo kyere ewe no opa na uhunu Santehini bie no na santehin ohini bie no santemen wo ba be frɛ wo sɛ wo be kyerɛ wo sɛ yamamre ne yamane se ne tie eye wo ene ye wo responsibility so ba kwa kosua muntie nie eye wo ene so kosua yamamre ne yamane Tenti wo cultural center no e free sanete so wo tena social media so na wadidie wo social media so na me kan pen ya kyerɛ wo sɛ sante yamamre ne yamane eni Wikipedia tie nie Sante yamamre ni yamane eni Google ho mpodi ya wo Google ho no kwase kokko no ko twere ne wante ase eti so woka so obe depend no nko a Google 7 Wikipedia nsam de obeba sante yamamre ahemfie no eye soronko oba yamamre ni yamane ma obeba no na wo hu so waye mfo so enti wo pani yi a sabia me se asam to kyere so ayese yekobusa abrewa tie ni pa yenuanu akotena burokyire no enno se mi koto dwumadi bi TikTok na mi ko education kakra womo de womo akoma no mu di atem basa ho na ka sere wo sese santehini se wo ko ni kuro anaso wo ko kuro a ye ne dia so a na se ne chidomfo anase bantemafo anase wo mo a tese fakutrefo no to kwadwom na ye to atuo na ye samrane a wo se no ya wo na obi se wo abufu ho na ka sere wo sa na hwan na twere sa amamre ne ma wo se santehini ko no a ya to santene na ye to dwom ye to kwadwom se twene so sekete so no eno ye obi se obi agufu hwan na twere wo sa ni nyina ye ekwan a mo afaso a mo sua amamre ne amane yesem a etia entanchi a mo buo mo mpesa mo behunu de eye wo de ya no eno na wo ye sa me ka no kura kyere mo wanko wo ya akoda na apesa wo sua amamre ne amane a kofie oti asem a empentem mo asem empentem koka bi na yesa asem bu ha ye nutu etese preko yati kumase
Sa wo ka asem na wo ka na ensa wano sa wo fie mpanimfo ho a ye betwe mabo so na wankasa na wo beti bia wura owedim mensiate wei na no abrante bi kura kotena Otumfour radio na wo kasa no ma na no tra Dormaahene wonu sa abrante no ma ye nyina di yes dia tia ne se bia mu asem na ensa wano a yenka obian soma wo se kotena social media so kodi atem ena obian se wo fa asem bia nsoma wo empani se asem ma wate ya yembusa ne de ne a o pese wo te de ekoso Dormaahene asante a ya friend of power of dominance bo amu teburofo ne tie die ewiase ya wo ohene bia wo de kiniye siri so bia anim se ahemfo kiniye ebididi bia ti ene no ohene no onye hene wo Ghana ha ya we ohene bia anim se kiniye no ebididi bia ti saso na wo kongura mu emo nyina ndom nyina te ngura ne nso so wo so pia na aboa bia pede ba bia fa nti kira wo se ye nipa ebi ya kase ye ten bi tie nie wo ti asese ya ye te ye America bedi boni bia o wiase so ye de ye wiase e fo na ba country be na so honest o ye wiase nyina police e country be ya America America foi e ti akira wo se e wiase won sam ye din bebra ye bum ti se sante wa amamre ne amane wa ba kwastem e kire se wo no adi akon no wo no nsuro akon wo mo adi akon agigi kuro bebre ye mem kuro bebre ye se wo no ase a wo ne hwan ne wo se ne se ma sante nkan kire wo se ni kuro ni we ye ne dia na wa nkasa wo fie sabia mu mpanimfo wo fie de sansam we nyina no constitution ntimi nyi mfiri ho en na wo school a wako ntimi nyi mfiri ho nti so pese wo hu na wate ase se ne kuro no a yaka wo no mabom se ye frɛ ne Ghana no ye wo mamra ne amane ye ho ye wo ahemfo a akase ne nketo wo ho firisa ahemfo tirinye ebididi biati eno so nkyerɛ wo so bi ka kyerɛ sɛ ye ntimi mfa nkyerɛ Ghana kyerɛ wo sɛ nipa ne ye very incompetent na wonim nim de efisa wo ko America sese ya ekuro no mi wo mbi ye wo proud Jewish Americans wo mu kuro no mu ye wo proud Hispanic Americans wo mu kuro no mu ye wo proud African Americans wo mu kuro no mu ye wo proud Indians or Chinese or Asian Americans wo mu kuro no mu anomote enso America ekoso eti ho na ka kyerɛ sɛ sa asante aye dominant asante ye kɛse wo Ghana ɛkyerɛ wo sɛ ene wo mu di wo so ene ma Ghana ntumpo ho na ka kyerɛ obi a wɔkasa bia sabie mu wo yɛ ti bonkoso na mudu do no amote aburokyire no mumpa abakɔsɛ munsua mumpempanimfo nkyɛn ko fi sɛ nei sika kakra monya mu pesika musika dɔɔso so nsomudi ɛno nti da bia mani tra mani nton na mo adi mu ade ɛyɛ wo sɛ me de mabufo didi atemu a ɛna panimu betie metie nie wo de for the last 5 years na hwɛ adi atemu mo adie busa sɛ opani bi atwena so de atie mu asɛm a mo kana tie ye wo kwan a ye fa so a yesua de bia ho sɛ ɛwɔ ho amanyosam eye soronko amanyosam ntesa amamre ne amane tie nie amanyosam mutwere buku na mo de aye amamre ne amane ye mogya eye abusua tie nie pa eti so opese uhuru ba bia ufi a kohwehwe wo abusua dua ekɔ na bati we sese wo se ye fre oyekɔ na ekɔ na ni sa wo ekɔ na ni anamboa piao enti wusuba no ne ye nyina kyerɛ wo sɛ ekɔ ena ye wakra boa enti ekɔ sa boa ne ye fre na ekɔ no wonko no onyaye wo no wonko onyaye o ene wonzuro hwe wo wiase o enti sase yehwehwe abusua ofiri mimitia me yaduanani na adwuma abadu eye mabusua pani wo ye yedese aduanafo nyina so asumunya so na yen okrama ye jase nanum ene eye yakraboa aduana atwera bade nyankompa seti apontere ne o man nsuo aduanani bia ne ho ekomtimi de no wiase firi sɛ yen ye firi aduano ne ye kyɛ aduane ma aduane santehene enim sɛ aduana ku abusua no ne nyina ne asumunya na asumunya so santehene ase eti aduana ni bia sum santehene sum sigadwa kofi inti aye den na meme se me sori ne makoto ma no ama na tra aduana hena ono te doma na mom se sante hene bon ho mana ne fi se aboa no ho ntakra ne ma no ho yehu eti se wo pro no ho a na wiase nyina hu no de meka ne sanka bi adoma hene na ne sabia mo ye de se de se o ye se kire doma afo abakwasam mo hunu ba bi wo no firi na kire o mabakwasam ye hunu se ye nyina no ye firi ta kro we so ene na se wo ye na the friend system administration akwame nkroma de ba ye no e na obehunu we na we ye we na we si mimi fria e na we si mimi fria sei abusua ni mogya mu no emfa ho no kasa awoka so wo freedom a wo free bono wo free Berekum wo free tra wo free hahanta dodo no eye asantefo eye abusua kuo no a na mu system of administration akwame nkroma de ba ye no e na te sa ne mani nyina beba asante akokon bebre wo Ghana ha de mu frɛ ne Ghana yi baby aye yoti wakunkun bebre nkro bebre na eye na ni nuanam na butuafo eti se kaduru blebi ne efete Ghana sanka bomu no eti na bo se kotoko hene
So what na fa kam no odi asa wo so de nsam yenu akọ no de afa Berekum nifa no de aka bom wo te ase e ko no ba te ase wo say monka mo mi penka bom tie ni me penka bom ni nyina mo besom me okọ Berekum no okọ nifa na waje no de ase bo ono ne kuro wura nti monka mo mi penka bom eno wodu Berekum no asa wo sa ye to kwadwuma mo to no wo o musi ketezuma no asa wo sa nyina tro se mi penka bom monka mo mo santefo monka bom so bonasa na fa na sa na to na o de hwe wo ko nifa na obani fa waka tell se monka bom wo de nsa ne ko mo haya media ni nyina ba me ho monka bom asa na wo sa na ase ye no enti extra wo say sante yini mpe on pentiti mu na ono o ye dom se tutu e ye dom na wa ye dom ade agikuru ahodo de abeka na ababeka ne kuro se ya frɛ na sante no ho enti sa wuti abrotire na ko read Wikipedia ne ma ne Google na won ti ase ya brefie oba nana metese nana we ka asem se nasie ne sei eno ne ye frɛ se wo sua de o pese wo hunu na mom mempe ntam hunu mfa gwabufu hyew enke kansa ma me bi e chena bi wo ba beti a na me ma me pa na e kasa asem wo e sa ye ne nguase kase ye ma mo amuti abrotire na mani wo mo so kase ye dodo no mpa de sua no mo de e na emrante bi a me koto mo e na ganda de ntokwa be se bibiansi Ghana ho desa woni mu de e kosto bibiansi ho estie Dormaahene samre wadi di kula wada bibiansi ye de wo mu ne se amamre ne amane e se reni wo Ghana mass prevail in Ghana and Otumfour hia permission to go to kura ye ne de ane nananom akwa de santefo hia permission saso na mo sufuri ono mo hia permission sa na wo bakuma se eti wo so bi Otumfour okọ ni kuro so na wo ode amamre oda amamre ne amane adi tira wo se ja sante wo tumi na sante ye eye dom ya ko ade kuro dodo no a sante wo dom a wo so wo te hin na won ti ase de ntokwa firi hin na ekọ hin gina ho na asemu anya mfa nsoma a wo no ukoka sabia mu utia yase to ese odi anodende kwa ekọ yase a utia yase to pa so wonti mesre ye nuanom nketo na wo tete abrochen dodo de bi kra ye mpanimfo matena manya bota hwe nifa no bebre won bi ye mpanimfo wanyina o nanso so sabia mu amamre ne amane yan wonim ndiye wo ho na wo di atem se na we dey say na David asade no na wo ka asem bi se ye frɛ bi se obi yi wahin football kra mo hwe won se ye bebo a obi a ka de be ya ni players ni be dia na mboa eno nkyerɛ wo sɛ odi watem da bi eno ne ma agro ne ye de eno ne boa wo kra ma sha wo de ye frɛ constructive criticism ye boa ma to ne ma yie so ho eti sa wo kokun na wo di ntwa wo ba wo betena se na wa ba be hyehyɛ wo ne ma yie ewiase ba bi asa na wo na ya no mo se ena Ghana nto Africa ntokɔ ho America fo okontokɔ besi ne nti obi tena se ena Ghana fo de ye mo ye ne de ntokɔ bi ama America besi ne wo mo di NATO eku asa Gaddafi aye ne mo bebre wo wiase enso so wo mo ewiase ani sie nyina ho na mo so mo kɔ hwe no Israel se sia ye ka se wo kontokɔ gidigidi Ghana fo akontokɔ ba bi enti mo kɔ fa abrochire nsam bi na mo de aba betoto mamamre ne mamane na mo sa mo ayira mo sɔre mo dua so nti no na mo tete abrochire hɔ na mo keka kansa sabia mo ye minim pefe se dodo no ati abrochire na mo say loneliness depression ni nti no ebi bebre sabia mo e wo problem wo e wo madwenem enti wo no wo nya hu enti of man ho so na afafo no wo ye on improper education Mr. Mo so be ka santini amamre ne aba amane ho asɛm a kofie kobisa chase sua free one state to another eno ne be mu ate ase anti say we ya ase ni we ase ni abasa akra ma wo kasa ho ten na wudu ba bia mpanimfo to wutumi tena ho enkoda na ya ba ne ye mpa bibia sua ye arrogant too much eno ntina mpanimfo ntumi mfa yenko ye nje no na me ka kyerɛw sa wo ti social media sa wo twan so wo hene bi ne ba be tufu a kyerɛw sa de amamre na amane wo boa eye wo na ye wo responsibility say wo kosua wa amamre na wa mane eno ntina ye no every day da bia ye sua de ye de a enti wo de enkonkosua say wo free srem wo free bono wo free mfante kofie ne kosua mamamre na mamane na wate ase wo ngu ba bia mo free ba ekora ba asempa yetia be se pale ko nra ba se tane banyansa me da wase all right olesheba ere tirikaro olesheba kasa correct pa fati ase o si kofie ne kosua so obeso hu amamra kofie ne kosua yesi akwada hu ne nsa hohora oni mpanfo to nsa di fati ase me living testimony ma babs be dia dance ma no kasa me kan ye nti me ni mpanfo ti me to nsa didi so fati ase nti nyesa wo